money person be swan in so. And I did Shira, never yes, oh, yeah. I'm a guinea, oh, yeah, yes, oh, yeah. Say, I sang at me, oh, yeah, yes, oh, yeah. What's up, baby? Oh, yeah. Oh, yeah, coupon. Sira, oh yeah. Osonia Sira, Ceder Bayamie, Niuye, Owania, Osonia Asa Sira, Eva Yeso, oh yeah. Sira, Sida wanya kupane, niuye, ayawanio, asulu ni asa, oh Jesus, yeah, no yeah, asulu ni asa Sira, we want to know no sa, anani niuye. Oh yeah, it's the one you need. Anadia, you need. Never yes, as a Valadia. Why you need but the war? Suru Yahudi, Anadia Sase, Yawo, Yaro, Oyahimu, you will remember. Anadi was Suru Yahudia, yes, Nasa, Oyibia, oh, thank you, Jesus. For the last time you will know, I am not a pro, I am not, I am a Madosa. A company Mosiana, a Malakatori Biosa. I am the Rosiana. I'm not even in Fataola. Somebody will. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Animonyam ni aseda enka osoro ni asase yo. Yes. The din na da yamaso.
A bread we say onyankopon akwa ya papa. Another watena na dwam. Say odu onyankopon asem ebrew. Yes. Na da bia meka say onyame aye voice at this end time. Abebre na ti ne a yade da wo so na atuko. Abonyini woma. Yes. Odofo enipa pi aso ahwe. Ne bia di akirempo abanan. Aba asore ha no aba behu. Say ampa enokre na oba no wo hunu say onyame tumi ensesa da. Yes. Na ebreimu nyame ni pe wa ha. De obenya ni so obenya abotre na mo pa aso na wonya gidie ede amano. Eni die kwa so. Yabakuya papa nchani ama na kwaba aba fidie so enadwade. Bishop eni die kwa so yamo akwaba. Osofo mejo so eburu. God bless you papa. Ma memfa sa akonya so na menchia Ceder hour etiefuo eni Ceder hour ahwefo ye mamunyina jo baby amo hweyen na motie yen ye de asafaru adedin echiachia munyina ye mama ajo mama ha mama chen sabre ewia ebo baby sabre so ade achen baby be sabre so ade so asan baby sane ade asan ewo oman Ghana emuno yankopon shiramu pi samre bia mo sai mo bre ne mo data hodo na mo de follow yen ewo Ceder hour jumedi so say ba ye na mo follow yen ka ya ba mu mpo bebu anso so mo follow yen mo tie yen mo de mo comments ba nyame na dom so ama dance ya hodo epie mo de mo dance so eba nyame shiramo na onyamo kese oma mo akoma so ade nyina emirem sabre dia fa phone no na fro obi na obi so fro obi na ka chene se onyame somafo no nyame difo no one ni tim ni nyina abedu na waba no pabere so se obma wo ho kwan se nyame nye nyame na me no mi no se ye nye nyame ne ma na mre bia ya me ka chro se eya se o fa smartphone na eya like a Sompa page no na share link no ma afofro so no en follow yen na ono so entie bi na nyame na moso na o share link no na obitie na onya adwensa kira wo o share link no wo ena waje saa okra no ama awrade se o bom remu so e wo TikTok dia o bo Ceder worship center o be rechi ya wo TikTok ho nyankopon shira na onya okese se enda nwumre so waye bre se obetie otufo nyankopon asem de bia da wode ye ba Ceder hour no so a ye na de di ba hwefo ne tiefo ne se ehifa ena ye janom nyankopon no wo where is the God of our fathers de entia ye bisa sa ne se ye ne janom nyankopon na o shay ya bose orempao yen no renyawo ye no sa nyankopon no hifa ena wafa ne nyina ne se ye braso no owuo no adoso enani pentimi nyine nche biom yade no adoso yade ahodo atete no ne ye ntibidin ewo man Ghana mu ene ewiase ene edinipa enya na nyame no kana Isaiah 53 say ne man tampianum no de saya yaruwa no onyame no ewo hefa nyame no kana Jeremiah 29 verse 11 so onima adwene ko a odwene wo ye ho enya musuo de so obema ye wiye papa ne da so no say nyame no owo hefa eno na yede sa hinta sam no bra hwefo na etiefo say ye generation a yesi asore ne ye beko mpaebo ne ye bebo na nyame asem ne de ye mfa nya adwuma eno so amanyankopon oso ntemi nkwati na asem enye bibibia oyo enti ose onipa ba nyame asem na wapoi na wonkwa no ewo hefa. Hallelujah. Enti na otwetwe mu nyina ye no kasafa bone aketua eye the wages of sin and as a payment of sin and only ye do eka ho asem na ene dey se eye dwoada no se na wonim no Ceder hour no so no se na wotwe no encheba anso emonsem no edoso nti eda dwoada bia ye di odi mampaye edi ye busua ye ma
yen adwuma yefo yen kwani abedie na wotwe bebi a beko nyina de hye awrade nsa esra awrade se so bonefo no ahyehye bibi bone wo na wotwe nu a nyame omanam pare sa so ye bompa matara one media ene Sompa media ene oman Ghana se nyame nkoso ampagya nensa na sam radio ma menko MCR azuka bema mema wajo ono wapamfo nyina nyame nhyira mo wo MCR ho se mo boy adwuma systematic press nyankopon enhyira system obo adwuma nyankopon nhyira ono wapamfo eye brother Philip ene sofo mame otutu etuo ne wona aka nyina nyame nhyira mu nyina na me bohwi na madum kransa dia DJ Papatos mema wajo nyame nhyira obo adwuma na me bohwi konkran dia eye King David bema one wapamfo nyina nyame nhyira mo za mo chinchimi mfidie no na yedi atwaguo na me do takwa dia na DJ King yankopon nhyira oso boy juma e wotakwa ho yenko space no so na wona wabaso kakra no yema akwaba eba Ceder awa juma die no so make Facebook, YouTube ni TikTok no so yenko hom emra Bishop Pacho se free Facebook no so a root asamwa ne ye bompae na na jasiwa na nafia sanso na root asumani sanso na ye wo ansaha sapon Beatrice Ofori Entry Philip, Aisha Dauda, Amasewa, Agnes Nyame, Harriet Oduro, Sanson yawa Abena Safuwa, Omunina eni jinaso eni bompai. Sa ensuna Amasewa, ensu jinaso, Benes Japon, Boatin Yaw, Omunina ejinaso Amwa Komonika, Omunina eni bompai. Na Michelle, Papa, we draw so our YouTube no so your hot Papa Elizabeth Asa regional so our near son Eva Puma Suzy Danso Insuraba Zinabu Amedu Angelina Prempe Abena Eji Portia Osei Ernestina Gomez Rosina Piaboache Gloria Ousu Amwa Dokas Higa Amwa Ohima Dufie Felicia Entua any Papa Boot our YouTube no so ene enumri omone yesom sabre die monsha lenkena na afoforo so ntie bi na monfre wabusua fra wadanfo ka kire ne se ene ye dwoada wo ye de na wotwe no ebe kwa awrade nim na wotwe ne ncheba ya se ye wura bosome fufuru mu bosome a etoso enwotwe no ye ni pi na hye afi yase anso dro bosome nwotwe no ye hwehwe bia ye hu won ebi atomum ebi ya deposit bi body ewo mortuary ya sie ebi so akopie efiase ebi so eka atubi ewo hwehwe bia uhu won bebe bia omonam enti se onyame atwetwa agewo ade wa bedru bosome etoso nwotwe na ye dia nwanenim ya tonto nyame ya bedana se na nyame asema ye begina so na ya bompa ya senia tresem esi ewo 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 o se dia di akire na yanya den yanya nkoto sere mani penyina obema ho aye hyekira krache ene ne bre na aba ene dwoada de ye bese ya eyem paibo ye de dwoada ne hye radensa ye na tresem no se kan mayanko ase na afei de di ni nyira kan no mitumofo se onya nkoto sere empaibo odimane asidama nipa nyina ahemfo ne wona oditumi nyina na yatena sikom na ye ho adwen onyame sompa ene abrabo a ho ye nyam nyina mu na ye na eso ye na genkwa nyankopon a opese ogi nipa nyina nkwa na oba enokra nim die mu ani hallelujah nyame asemu yi na mre bia ye ba ye kai ye be kai 1 Peter chapter 5 verse 7 to 9 na ene onyame ka kire wo a wo hweme na utie me se de die akire no menu mienu ye mmom nya kotosere na ye ka kotosere se obi abu nkotodwe akọ ne kotodwe nim na che se ye de ye di agoro o se ye mu ntwere yenko ye kotodwe nim yenya kotosere yensere yenya odimam paye emani pa ye odimama wabusua ye odimama wadwuma ye odimama oman Ghana ye odimama wadwuma ye fo no waboafo se ye nyira ye ntraso kom se ne be ye obi hu ema asem na wotwe ne ncheba
emu nsɛm no dɔɔso wode tie deɛ ɛyɛ First Peter no ɔka ɔsɛ momfa mo dadwene ne haw nyinaa ɛnto ne so ɛfiri sɛ ɔdwene mo ho mo ni na hɔ mo nwen ɛfiri sɛ motamfo bɔnsam nam sɛ gyata a ɔbubom hwɛ deɛ obenya no amen ɔno na momfa gyidie nyina hɔ pintin ɛsi kwan ɛfiri sɛ monim sɛ amanehunu a na ɔde to real enuanom a ɔwɔ wiase so a amen hallelujah ɔse yɛmfa yɛdadwene ɛnyinaa nya dɛn fa verse 7 ne to so ɔse wo a wohwɛ me a wotie me na wɔtwe ɔse cast all your anxiety on him because he cares for you ɛfiri sɛ ɔdwene wo ho enti nyame dwene wo ho anso gye sɛ wode wo dadwene no gye sɛ wode wo ma dadwene no gye sɛ wode w'abusua no dadwene no asafo no dadwene no ɔman no dadwene no gye sɛ wode yɛ dɛn ɛto no so ɔse ɛfiri sɛ ɔdwene yɛ ho hallelujah amen ɛna ɔse ɛfiri sɛ yɛtamfo borɔnsam nenam sɛ gyata a ɔbɔ mu a ɔpɛ obi na wɔtwe ɔpɛ obi bosome ɔpɛ obi atɔ yade ama no ɔpɛ obi ahyɛ accident ama no ɔpɛ obi aku no ɔpɛ obi ama no aso da yɛ bɔne ɛhu awowɔ ne mu abɔne na ebi aka no na yɛwɔ nipa bi pa ne ɛda yam na ɛde ɔhaw ne yadeɛ abrɛ nipa ɔse ɔno na yɛmfa gyidie ɛnsi no kwan enti na menu mieni yɛbɛsi borɔnsam kwan ne nhyehyɛeɛ ɛwɔ na wɔtwe ne nyinaa mu yɛbɛsi no kwan hallelujah amen ɔse yɛmfa yɛ haw yɛdadwene nyinaa ɛnto no so ɛfiri sɛ ɔdwere yɛ ho deɛ di kan na onyankopɔn ama na wɔtwe akɔ aporɔ abɛto ma oyare da ho nyinaa no onyame ama wɔanwu yare ɛda wo so a woda so te ase no saa yɛ ade korɔ na akum nipa no bi ɛkwan a wofaa so a wokɔɔyɛ wokɔduruyɛ wokɔɔyɛ a wotumi baeɛ saa kwan korɔ na obi afa so wakɔhyia ka nkwanhyia wakɔhyia yɛfrɛ sɛ mimfoɔ ama ɔmo adi ne mim ɛdan ne fie a wada mu asɔre no obi ada saa fie na mu ade kyeeɛ no yadeɛ abɔ no enti sɛ onyame atwitwa agyew wabɔ wo ho ban ama na wɔtwe foforɔ abɛto ɛnyɛ na wɔtwe foforɔ nko a o wasan de wawura bosome foforɔ mu wama wahu bosome a ɛtɔ so wɔtwe no ɛno mmienu yɛhwɛ from January up to August yɛhwɛ nipa a ɛwuo obi ɔkorɔ ɔso ɔnyade ɔso adeɛ bɛkye ne yɛsɛ wawu da ne mpa so obi nyare ɔse ne ti ɔmekɔ hospital aba ɔbɛkɔ aba yɛsɛ wɔntimi ama menu mmienu deɛ yɛyɛ deda hɔ yɛtimi kɔ na adɔktafo ahwɛ yɛ na yɛsɛn aba yɛtimi kɔ na yɛba yɛma awurade ne yɛn ayɛ dɛn ɛdi nie enti deɛ di kan yɛbie yano ne yɛada otumfuo nyankopɔn ase ɛwɔ ne hwɛ so papa ne bambɔ sɛ awurade ama yɛhu bosome foforɔ wasan ne yɛ ahyɛ na wɔtwe forofo ase aseda bere nie Thanksgiving time bie wano na da awurade ase wɔ fie hɔ open your mouth and say aseda yɛ pɔmonyam na aseda nso ma awudi afra wa se sɛ wɔ kɛseɛ wɔ di bɔ wɔ ma from the beginning to wa ma yɛ ho ama asɛm wa
Asinanta Asiaye mu adansefo. Yɛn so tin kom na tatama na bo fo ye bi ma fufania. Efuru ma ni ma fu ma wo ni no ma tu me mo. Na ye wa wura de wona wa ye. O tu fo nya ko no wa ye. Wa ye kase aya wona wa ye. Agda sinya me bompae. Na na Jesi wa bompae. Wa hare to suro bompae. Abena safu bompae. Na na sia bompae. Ruta sawa bompae. Yo wa na bompae. Yo wa no manyamento ne. Ban Suzy manyamento ne. Manyamento ne. Bio wano. Abeta. Tofik bio wano manyamento ne. Bio wano na bompae. Asha Dauda manyamento ne. Philip manyamento ne. Bio wano. Kobi manyamento ne. Osai manyamento ne. Osai Charles manyamento ne. Asare manyamento ne. Bio wano. Etu matina wasa manyamento ne. Matina wasa akasa mo na kaudi na wasu wo na de ye abeta Tofik manyamento ne kra aswa Dennis Japan manyamento ne root esumani manyamento ne Dana that's what why you Patricia manyamento ne Dana say manyamento ne Janet Amwa manyamento ne Dennis Amwa manyamento ne Amwa Monica manyamento ne Obapa Sandy Deradiase manyamento ne Jemima manyamento ne Jemima manyamento ne Mary Osetu tu manyamento ne manyamento ne Sawa manyamento ne Frempon manyamento ne Agua sewa manyamento ne manyamento in the name of Jesus Christ. Onyankopon shira opi se ye kan nyame asem o Mark chapter 10 verse 51 Bartimaeus Bartimaeus yes osi David va home mobo home ni freni mobo ye bompa ya ka che Awurade se ye de bosome nwotwe ne hye ono Awurade nsa ene na wotwe se Awurade hu ye mobo ohu ye ma mobo ohu ye djuma mobo ye difreni ye fiba ohu ye mobo onka ye wo bosome bie wa no bompa se bosome o kasa bosome bie wa no se bosome nwotwe August bosome Awurade home mobo home mambo home juma mobo home busia mobo ye different ye fiba Awurade hu ye mobo na wotwe hu ye mobo Awurade kaye ye ya doye o Yesu demo ye wana na bompa se nyame wa kitie ne no mo onaye so nyame hu mobo wona pray la pala go to for your what say ya fire kai o se nyame hu mobo osumi o hu mobo osumi bompa se nyame mobo de sawo de mobo o Yesu de sawo sa Awurade hu ya mobo Awurade hu ya bompa se nyame hu mobo Obaba se Awurade kama sa de bompa se nyame hu mobo Awurade afwa bompa se nyame hu mobo ya na be bompa ya du fre osumi nyame hu mobo
Yawo nyame mo ba on kai o wa busi amabo on so mo so mo ma ase we wa no bo pa e na e fi abo pa e say nyame wo no wa busi amabo na wo ti mo so me mo ma ase Agnes nyame amabo pa e sapo amabo pa e akole pa e ya pa yo patient pa e we amabo wo babo o wa busi amabo ata bomba ata bomba nyame wo babo ayi te bomba nyame wo babo na wo tu o so me awade wo ma se ya wo ma se pray yadi adefoja awade wi amabo awade wi amabo awade wi amabo wa busi awa kan tromo yada bo fi man so awade kan bomba wa busi wona wo tutu pa wona everybody wa ko be baby sikudu wa ko be baby awade ko ko be baby ya me show up so bomba wa safoma busi safoma e shebra desa pray for divine protection pray for divine favor pray for divine grace divine protection pray for your family pray for your family intercede for your family pray for your family in the name of Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Emre ye kai 1 Peter no o se atamfo bronsam no ye den onenam se jata alpo bi enya no Satan power busuani bi ope waboafo bi ope woba bi ope ukru bi o se ono na ye mfa mpa bonye den ensi no kwan nyame meye ma nyame se wo si no kwan o se ye den si no kwan verse 8 no o se bi de ben be self-controlled and alert. And be what? Alert. Your enemy, the devil. Satan ankasa samatana ankasa na onam no ye bompa ye se obone for any evil agenda from some chiche ye bia e wo bosume yi mo e wo na wotwi no mo e rade panguma ye ankasa rade any evil agenda in this month in this week I break out I roll back. Pray a month and break out. Pray a month and break out. I want you vampire na what you royal supreme in the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook more type of I break out. Yes. I break out. Any evil agenda in this month, in this week, yes. I break out. I break out. Prayer number 3. Ye bompire peja tera 1 media, yes. Sompa media. Ye bompire enichi semne se Sompa abe bueni pa. Social issues.
spiritual issues, physical issues. Also for fidie agye nipa mpempem nkwa. Na ade papa wo before your mom by Jesus say answer. Your bompaye the management board no ebe radianim ye the workers was Sompa media 1 media ebe radianim ye de infidie ni nyina dosu ko Yesu mojem se bosome na wotwe nyamema na basa nya kese ewo adwumako yi so efri CEO so ekosi kitua krina so obonefo no hyehyeye etia Sompa media 1 media Ewurade mpengo bie wa no wo fie ho bie wa no wo adwuma mo pray for Sompa media pray for management board, pray for workers, and pray for machines, pray for divine protection. Pray for no management of Bambo. And that's it. Upon this one, she give the man some vampire. Francis Oko vampire. Francis Oko vampire. Pray, Francis Oko pray. Oh, in the name of Jesus. Shout, we break our and Sasso. Emma Sompa media netted 1 media. Yes. Well, yes, so them pray for Sompa media. Rather, you want fire. That's Sompa on Sasso. Sompa media 1 media. Infidia hold now what you now what you now what in the name of Jesus. Shout amen. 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 Chese enya hoka amen wo fie ho Facebook ho YouTube ho TikTok ho ka amen wo ho. Empire edrusu ye bompire ama oman Ghana. Jesus. Jeremiah chapter 29 verse 7. Osi etukofwe mo mompire ma oman na ye tu mu ko mu no. Na mo nsra asundwe ma oman no. Na so oman no nya asundwe a mo soso mo banya asundwe. Na oman no di ya mo si yedie na ebeso mo so. Ya bompire ma oman Ghana, mo Europe, mo bompire ma Europe, mo Asia, mo bompire ma Asia. Say nyame man nsa so, nyame to ni nhyire nsuo, obonefo no hyehyɛ ofa oman Ghana
na onyame mpengu o every president so edu mpaye no so a mesramo enya manyosemo Petro ni dize peja kosura obia na eto eba forma eboye nyina library ba forma utility bills eba forma ekan nyina kosoro so a ekaye nyina ti e bompaya e the president na pamfo cabinet ministers ye bompaya any opinion leaders one okan ebemu ye bompaya peja 3 arms of government ye do mo kwa urade nem say urade man nsa so wo man no so wo yeso demo pray for God, pray for the nation, pray for divine protection, pray for president, pray for minister, pray for cabinet, someone urade through could be abasa someone man him for that one man him that one man to be Kenya brother na afujia omega na enya yadwura wo enya no sa gelo entro man so sa wo radio bo no for shisha ya man mo radio pe ba ya radio sa na ba ya pe ka no my dia wo yesu dem upon the front say ya dia upon the front upon the front church I tell my dia ya di Kristo de ya chama ya du bota ya tuwa dia ya kano ya sa ba what you say what you say what you say ya patuwo ya saya ya yaro kama ya madia ya how accident ya di Kristo mota esia no o my Ghana kwansugira ya di Kristo mota ya petia kwansugira sa radio what you pray the blood of Jesus we pray the blood we pray the blood we be our mind ya di go Kristo mota sa running so maso o mana mo to body o ma di ba running kama oh in the name of Jesus kasa rate Bosumi ene na otwi yedo man Ghana shawonsa mawasunje enye kese ewo man so Ghana akwankwan so Yesu moja enye ahyenso de ewo kwankwan so obonofo no hyehyeye ye accident moja hweguo esan musuo etoto oman no erade mpenguma ye de oman no wono odi to me yedo share adensa president and the covenant campaign for and hima ahodo amohwe kuro ne oman so yedo bia share adensa eraden ka wo ho oman no enya sunje inshira emra oman no so wo Yesu demo ka amen kese amen. Matthew chapter 7 verse 7 and 8 fatoso ya bompaye ampaye twato o de nyankopon so nim de hia wan so gese ubisa no Simumusa na obema mo mo hwehwe na mubehu no mumbom na obehini mo na obiala obisa no obibi obisu no na de obomu no ohini no amen kasa urade bosome nwotwe bosome agasi mebisa yaresa mebisa bambo mebisa nkwa mebisa fahudie medifre ni mefiba enye nshira medi majuma esha wonsa mihia juma mihia sika mihia wade mihia wo mihia kwanto menkrata obi manso obi kuroso obi maso makoma so ade ena mihwie bosome nwotwe na wotwe egu wanimu yi o se yemfa yakwan no ensha wonsa wo na wo beye bosome Erade ya madoye bosumi ya me madoye ya mawade doye erade kaime busuya kaima safo kaime me difre me fiba be wano fa wa koma so ade ko erade pray for this man pray for this week pray for divine protection pray for God mercy pray for God favor pray for miracle pampa say ya ko
nyame adɔyɛ ɛnso so bie wa no pampaeɛ yɛfrɛ wo nsɔmɔtɔmɔ sɛ awurade ansa no ma so awurade ansa no ma so ɔmpaebɔ wɔ fam bie wa no wɔ fie hɔ bie wa no o space no so ɔmpaebɔ no wɔ fam maame susi bɔ mpaeɛ ɛgya danso bɔ mpaeɛ ɛgya boate bɔ mpaeɛ maame firihyɛ bɔ mpaeɛ Mr. Francis bɔ mpaeɛ Gift Mensa bɔ mpaeɛ Abeta Tofik bɔ mpaeɛ manyame nte wo ne o srɛ awurade Japon bɔ mpaeɛ onyame tie owusu bɔ mpaeɛ nyame tie amasewa bɔ mpaeɛ nyame tie amoato bɔ mpaeɛ nyame tie wakoma so ade o onyame ma banse awurade time awurade in the name of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. One more space in the studio. I'm on type of amen. Amen. It's just enye ho. Sabre die na enche na ye be sign out. Ye be bompa good documents so insure be I ready and ready. Ye be bompa sabre die me be 30 for natum. Simaka krey na ye dia fa course. Na me stress say o fra bomodin say o be twen ho afri o radio no ho ananse o TV no ho. So offer no my feedback ye be you ayeden efremu channel so papa isa brei o person de be to awrade ne bosomi na wotwe ya mo share screen no de na mesene na go screen na sen na mo amutie radio no no mesene ye mienu 0557 000 967 0557 0557 000 967 and a 0553 53 89 0553 53 89. Praise God. Hallelujah. Oba pa odini baby okase free. Pastor, I can't say I'm a little fear. Papa, the son Diana, the Tayera, the Rade, and the mammy, one your mammy. Me no bumpire. Eradu yichira now de utumi esi anokwa you reveal to redeem. Da ya boni bi oboni for no sheshe etia wo no ma. Me de yesu din chada yenum na ye de yesu din sanda ya boni se nko be be free. Amen. Praise God. Hello, Papa. Udini baby okase from amen. Yeah, you know, be free Feyase enima yetu. Rather die body free so. Me no bumpire. Rather die your body be our friend so me the yesu din chada your body no free shabezo. Yes, sign Diana say ko be free by. Amen. Praise God. Oh, San Conabrim, San Frebium, Obestime Abaso. Also, Betty Manfred 0557 000 967. Also, Betty Manfred 0553 53 Now, also, so wabo Euremo, O Bibia, O de to a radianima. Na wafre da ye boni bia waso onyame mano mo adane ko ba bibia efre sabre de monya mo documents nyina ready enche na me ba be bosom pae efre say ye lines no enim wayen e wo ha ohia network no e haye enti sabre de o wo documents bia no e bosom pae na ya signing out
ma yɛmmɔ mpaeɛ 1 minute bi ɛfa dayɛbɔne ho dayɛbɔne ɛde kasa awurade dayɛbɔne bi amaso dayɛbɔne bi a ɛde nsunsuaso bɔne bɛbrɛ me ɛde yesu de twa dayɛ no mu na mesan dayɛ no bia wano ɛbɔ mpaeɛ wɔ fie ɔsan dayɛ no oh in the name of Jesus yes sign dayɛbɔne bia amen. Praise God. Papa me so da na say ensuo na bridge ni paso na me twa papa me so se bompa ye na me odin de sama me je se me kuya pokuya ekuya pokuya da ye boni bi a waso me de yesu din twa da ye no na me sign da ye no sign ko ba bi efri ba ye o yesu dem amen Amen. me gyina nyame asɛm so obi bi a wo hwɛ yɛn a wotie yɛn a waso da yɛ bɔne ɛdi nsunsuanso bɔne bɛbrɛ wo me de yesu din twa da yɛ no mu na me sign da yɛ no sɛn kɔ baabi efiri baeɛ amen ame nsɛn titi yɛ numbers no mu yɛ sign out a ɛyɛ afrɛ na sabre obi fra ma mempeke no na numbers no yɛ mmiɛnsa mmienu na mabobɔ na aka baako no yɛ 0557 at 30 90 80. Praise God. Hello. Odini baby okasa free yete wonka ma me kasa. Praise God. Praise God. Yente wonka wo fi hawo. 0557 30 90 80 and 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 967. I mean, some have said, Techima, my brother, minti. Papa mpacha mesunda na mi tware nsuo so da se nyankopon fa wo so wonje na otimi twa na papa manti mi ntware me no bompae erade problem biara ewo ma branim a obonofo no hihye se ontimi emfa problem no mu no erade tumi mua wo ohaw bi ewo wani bia ono ma erade ma mu twemfa so amen da ye bone na me di yesu de twem sign no san ko ba bi efri bae amen praise God hallelujah odini ba bi okase from ame ne pa chawo ye fe me Monica me kasa fitema tema Monica me tema pa chom be sram pa bo so be sunwe erade bi aware kwan ma me wa me no bompae erade wa fra tema una ohihya awade e Genesis chapter 2 the esi aware kwan bia wa fra bra bom ne hyebrem erade yi firi ho bebe bia ne mfempade wo bia erade twene ma no wo Yesu demo amen praise God krata of visa ako Canada me brother Nyankopon na atwi mu o ma yen frɛ no nkoye ne medical erade a wo yen senkyerɛ Nyankopon ona ohihye akwantu wo Genesis chapter 12 erade bie kwan ma wa fra ne bai akwantu amen praise God also betime abba ure mamen for the last caller ene praise God hallelujah papa odini baby okase from mame acho me di Janet pasa fi akra mame je meti o mame pasa nya me mboa me ne mma no yi efi usenu mi ase ababo bibi ankoso maye na ne yibu afo maye erade wa fana ebusia konto twen bi a edi wo nya erade fa wabasa no eyi won erade twen divine helpers ma won erade me bom paye emma mo se erade twe destiny helper emma ona omba wo Yesu temo posome erade ma mo danse amen mesra se yenti be mfa ofrafo bia wa ha enti mo amofra na wanti ma mo awuremu ne nyina ye sign out a mo fra me ne me team a ye befa ne mo abompae eye Ceder hour efri edadwada kosi efiada ene de dwumade ne brew nyame hadoma o kira same time 9 to 10 e be say share sabre de page our documents wonsuo ade bia o pese ye bosom pae
Erade me jina fide kɛseɛ so hyɛ nyame asɛm tumi sɛ nipa bi a wapeja nsuo nyame tumi mo wura mo Amen. nsuo no na ne Yesu mogya Amen. ɛna ne ayaresa nsuo Amen. ɛna ne nsɛnkyerɛnne nsuo nsuo ne na ne miracle water Amen. healing water the blood of Jesus the audience no be ye biara nyame ma wa dance e fra dance go documents no so the wapeja picture the wapeja ne phone ne CV passport the wapeja bia me fra nyame tumi egu so se nyame ma wa dance e o Yesu demo jeme so say amen nyame shira opi say wo mre na they follow Ceder hour. Nyame nhyira me bɔ mpae de odam ho ofi ɔhyɛ Awurade nsa. Awurade ka no mabusɛm timiensa. Ɔse ye bɛda na yɛnna ɛbɛyɛ dɛ. Ɛna nyame ma wo na anya wo dɛ na so da ye papa wo Yesu demo. Have a good night. Bye bye.